Makusema mama de beda mo ne se eye papa bi oni ma ye adwuma mpese obetua meka ena ma last week me de bae ene na mo se beto asem no so na mebusa se die be poten na de beda yen obi a wanti asem no bi da no ene sei ena wo ka no mfitiase ekosi na wiye ekwanda forma me da se wa ma me sa akwanya we se me mfankasa na metem medoma me chia Ghana fo nyina ne me customers fo ne magazine fo nyina me Jacob odi ya no wuye na mti TV so ameka sei nti mo hwe me o TV so kura wo teme ne wo radio so abon sei odi ya eno wuye yetiu anya advert ha madam fo ena ode me ba na metem medoma ena me ba madam fo ho magazine mu de bia nti me ba ne ho ana me ne nyina akofie nti madam fo no de sei ye fre no ofori o ha yo nti menene kofie de bia bi wo kura na ono onkofie na wada edwuma mu ho na me de mekọ nti edu de bi nso ana miniska na mananti kofie ena o ka kire me se omo wo chima dan bi wa ha nti nka metumi anka me mla metinam na ebe ma krom bebe me ena me si yo mate ena me ba betina ho na me siesie o me ba na wo chima bi ti ho a wawu nti na obi anti dan nim ena mba be siesie ho na metinam me siesie ho na mpenifo no ye kwabna poku no ena master Joe onu nso ye peni wa adwuma mu hobi e ka se o eye pa se wa ba ha na ne ye kura ye po bi ama na atena ha nti wa ba siesie ha na atena ha na hwe ha maye na me si yo nti me te ho be 1 year mu na afi ye call lockdown mu no ene ye free lockdown mu bae ye call lockdown mu nyina me nko ana me wo ho no obi a ne adwuma mu o me ana me wo ho asa watchman a o ma fa me na me hwe ho nti ye free lockdown mu bae na o mo start adwuma no ena kwabna poku no papa kwabna poku no pani opoku pani poku adaro makafra Jacob fani die ema papa yi pa cho ho de me pa na cho ma anya de nya ne sa akula biom free ne ko me kura me friend nana na ase asem ne ba ha friend nana na me friend nana pa cho ye fani die ma de ne die se fata no wate na me da se wo sa akonya so se wa pa cho okay na papa nana ka say oh Jacob said you see you good no sa time kwa no mfa madwuma ba na me pepa ne office siesie ho e ma me amekoto spray bi ne ma de ekumu nsonkonso ne mo anketenkete ne nkura ne ma no e be siesie ne office wo nti ohun se me good no na o si Jacob ene free ndedi kwa wo ne ma na nkwankofa biom na me started wa kwa adwuma e na me see you nti first batch I call ye wenchi nsoko hospital kama ye free lockdown mu bae na mu no ye ko nsoko hospital ho nti ye adwuma be 2 good weeks be 2 mpacho wode wo ko no afo adwuma me de me ye omo watchman ame na me wo ho dada me de me ye na ye de adwuma nkasa mpacho ye welding work electric welding omo de ndade egu asore dan so ne dan akese ni factory na no hu bia okay eno omde me call media mi ni ma adwuma nim bi minim ne faraban ba me kwa akoye helper amomo se bi omomo wo soro na me wo forma fa we bra na ma fa de ko fa we bra na ma fa de ko nti me koye helper ma omo nti me boa omo anti 2 weeks ansana papa we ediska eba oba no ebesi ne ba bi so ye frɛ ne pa wuli papa ne ka se me de bia obetua me ka 50 Ghana cedis aye pani poku mpa chon o ka se obetua me ka de bia 50 Ghana cedis e na obobo omo obetua omo cancel prices ba me na me ya akwala wo nti me de ne 50 cedi fine 2 weeks ne na 50 no gitum so beje mpa chon me gitum se meje nti na 2 weeks no na wo sese kura na chese wo se nkomma mbe 7 million e na 2 million e bae to 2 million bae no si obeba nti satan na ye ba be kwa adwuma nim kwa na me di kind me sika atoto nuane ne niema ye kwa ebedi oba ye o se enye ne ka o ka se embe ye adwuma wan ka se embe to aduane e ho nso meti ase nti echira after 2 million ne scamba biom sikamba ena ne man ne nkwala na omo wa adwuma nim no obeka kire me se menka nkire omo so omo mfo omo adwuma nguo no omo mra kumase ena omo de omo adwuma bae nti ode boy bi nso bae friend ya mfante ena ono nso menene ye adwuma saa be 1 week ni nyina scamba
nti ebi wa ye be frɛ papa yi ye be frɛ na obi a wa send bi a 1 million no de ato boy ne phone so ne yakwa akoyi ne ye didi nso a 2-3 days na asa ena nyankopɔn adaro ma ne ba bi ye frɛ ne kwame oba no oba be ye adwuma no nti oba no obeye adwuma 2-3 days ne na adwuma wura ne se de bi se de boy ni ye adwuma no ompe nti yemfa ye ne mangu form ne ye ne mangu form ne ye ba kumase ye ba kumase me ba na ho bebi sa na mpacho mesika maae o no say o man send this ke bi ama me na me si de bi obi an send this ka ma me fine eno ntem konkoda nti because of a dine or the ama me ametimu nti na me nso maye di bibi e be koso bi ami ntumi nka ne kese fi say wa ma me dine dem na me na munsu bia na me kyerɛkyerɛ mu kyerɛ amanfo ma azim sɛ papa bi na ama me dan demu na o kyerɛ me welding work nso na on kyerɛ me adwuma no ɛna afei deɛ ɔsaade me kɔ zoo ɛma me kɔ penti nyuma akɔyi nyuma penti ye ne nyina nso na aketua ama fine ɛno ɔdi wo kɔ zoo no ɛhɔ so ka so betu akasa efiri sɛ ha no deɛ ye kɔsoso na deɛ ɛna ye se fa wibra pagya ɛhɔ na te akoda zoo also ka so betu akɔ so e printing yes also ka so betu akɔ 50 cedi day ɛno so 50 za no okay 50 cedi ɛno nso amba emba saa na sika ne mba ewumu ana aba ewumu ana sika ne bia ba ewumu ma nti ebi wa wo ho a na ono afrɛ na bia 50 cedi bia na ɔde ama wo because wa fa me sɛ ne ba ne me zoo ho painting no udi na sɛ ho o metumi akɛse me di be 3 months because me painti chimps me painti lions me ko painti baby adoa no no wo no lion ne de he no jata no hona so ko jata bu ni mu no ai hona painti jata bu mu pa chon ho na manfo busa sɛ ne wo ye dan ye ketwa aboa no asa na jata na che wo o aboa de sɛ ɔno wo inside ɛna me nso me wo kanta no echi ho kanta ne ye mienu nti me wo echire nti me painti ne na yes obecheme na ma ba mechi kakra nti ebedi be 1 week 2 weeks ne de na aboa na be teme ho pampan ah no ye hu aha nti e chire kura de bi wa me metumi hye da kura akoto ehwe se de na ahya se ne mekoto ana opese obecheme na obeba na afi no mba bi o na de ni di agoro de bi na me mfa ni di agoro ba wo se me hu se de be ya me hu kwan a me fa so aye madwuma na ma ya awe nti me koto na sa aboa na ma mbeche me dia ndi metumi anya adaje etumi akoto aye madwuma yie pa afi de na aboa na be hu me nti eti na damfo ne ho na nya madamfo no de ba na wa hu me ayo na wa hu me na si aboa ne su sei ono le bufu na ohra na onya ebi nkyere a na wa start su na sa na osu na se na ni bre pa so osu sei se na ni bre na osu sa no na mom se bia opese oye action bi o se na no so na wa ye dey no sa ase opese oba o so na ase ha o so chewo ohun sa na oyo sa na obeye ene o che ho se o che wa hwe aka be su mu asu o ekwa bi so sa ho wo ya de na menim jata no kwa o che jata ne ho ana o be che ne ho pa se de usi sunu sunu no on so mu buo na sun lions cage ne de esun pa eso sin lions den eso sin chimps no because no so onya floor kese no owo mu ti one ne yere ne mamo etu udi ho sei e ho de me di zoo on me ye adwuma be 3 months wo ho ni nyina so papa ye ntua na nya de bia no tua me ka o mu ana sika ba o bia 50 cedi ebo mu ana bia 20 cedi bia o mu ana wa ma me 30 cedi ba say de bia o be ma me 50 cedi ne de o ma me because no wa fa me say ne ba say o ne me te ne nchen nti adwuma no pa e no o ma me sika o pa o ma me sika fine nti me hwe de e ko na o sa de me kodi kofo dua 3 good days me anam de madam o free zoo ho no ai ye kofo dua kodi 3 good days ho so de adwuma eno so ye kokko me kokko ye helper ma o mo no mo koso so obi fie ndade no the tracks na ebegu ndade na ebegu e fie no so madam fo no me anam de me sika to aduane ma madam fo we oto we di ye 3 days ye bae wa ma me kaple kura wa ma me kapre enam de to no nti eche mbe hu se de bi papa no yusu me otumi de me ko baby na makogina abronsan so ye be ye adwuma bi wa Sunday kura na madana e wo se nka me da home no because of me da na mantwe anti no wa ba be fa me no de makoye adwuma otumi de me ko ma tu fie
ewo do ode digital satellite lights na buy no ye koye adwuma ho sa be 3 good weeks bisa papa yi say ye ba no ma me so di adwuma na akoye eno so na me onu kra de na onu na e weld na me ma so ni mu so dade enim na ma so un say welding work no ya wo hia helper ti me na me ye ne helper eno so ye ba o ma miska nti me nso me niam no edu anwumbira na ma fa na ma so na ma koton en de bi wo ko etu me bon na kura na ebi a me so niam nso me na traffic ma manfo beto me niam de o mu nim nti sa ebi wo wan so ebe ko adwuma no be ban kaple wo ma me wo be me aka chem se Jacob ma so red o me odi anyame ya adoma me nyeska me ma obi ni nyina na papa masa jo nu wadwuma mu o me su kire ne ade nso na me ni obi enti me kan bibia akura enko ba bia ena mu se no papa ya adwuma ode me ye no anu odin enya sa na be dia ade enti na me ba kuma se me di me ntafle duro na ba na me nkoso enton me ntafle duro ena me start so ane ma na me ton afi me start na me ton me niam na ohun se sa boa na me boa no me kosi ne niam Sunday nyina me si ne niam ma no obekọ toilet ame na me ko sense yo ble no e ma ne de flash because o matwa ye free lockdown mu bae no e no mo unsa aban che ye nsuo nti ye bae no mo se ka wo e na aban twa nti me ana me ko sense yo de ble ne ne ade ti e kire na sa ne ma ni nyina nkoso bio e no se an ene ne dade ne copper wire ayira e me ni boy bi e frɛ no obo na afa copper wire na akwa akɔhye o kan ni plane se me na ma afa copper wire na akɔhye second ni plate ayira o se me na ma afa plate na akwa akɔton fine me dey me se me fa ne bibia na mtim baby ya wa de ya em so chini na wotwe ya me wo hwa me da sorry ya o se ne omuda de bi ayira me na ma fa dade na akɔton me na ma akɔfa dade no okay nti se fa dade na ma dade no ye ma ne popro na ye ko computer so adwadi mra pensu bi nom bacho da etie nti nansen bi no ka se ni plate no ma ayira plate na ayira me nko no me ba no ho na mbeka chense na 9 de se me ba ma be somo 5 years ni nti be ya nka ja me kwan na me mfa nko ha dan na me nko no se wonja me kwan se woni me he e yo fori na de me ba nti no me nko fori ni ho nti eno be ye se ye be ye mpenifo ba mu se o nyahwe saa na me twa asem no so endre chi ya wada ya me da sori ya omo se omo dade ayira me na ma fa dade ne chinchina me na ma fa kan pi se me na ma fa dade no nti omo ma me 1 week pe me mfa ntu nti 1 week pe me mfa ntu no we ade o ha me a che open mpa cho da bi da we ade o hoda mpa cho da bi enom se o ma o se fatu 1 week pe me mfa ntu free ho ena me so me hwe no 1 week ne nya ade a metumi enya ba bi akotena 1 week no ena ma me de ma asem be da mo se munka bi ma me eti sa dabia djuma odo konhyehyɛ 50 cd no pani poku kaso be ma 50 na hefo na wo me pacho no obeka say 50 cd ne de na ye ne ba ene ne ba ne nkola na ye wo wanchi nsoko ho no ena me kra de ma antie mfiri na no ne ba no mum ne ka say o papa ne si de bia obetua me 50 cds obetua 50 cd pacho nti ampa so 50 cd no o ma mi 2 million ene na akabi ewo mutiri na chese ye den ye beba ntum kwala no kra de o ma meti ase se welding work no ye nya ma de bia sika ne ma hyehye na wudwuma die poten SOMPA na wo adwuma nim me dwuma poten anam ewom ne se ne ye kotetale facials ena ndade na omudu gusro ne ntine bia me mekwa akotena asoro anase bia mo be chekere mo be boss scarf te mo boss scarf na mo chekere ahoma na wa akogina to na wo twe dade kese no ai na se no de afidie ne pagya ai so ande o mutumi ye ne style bi ma wo be twe ama ebe kosoro omo de shivalo ta remu no ebe hye se ombe boss scarf no mo be boss scarf ne tintin mo boss scarf ne tintin a mo boss scarf ne tintin na omo de ndade bi atotototo na mo de scarf no mo de shivalo tie na hye ni sa na rem na ese rem no na mo de ahye scarf no ho nti mo de dade ahoma ne to so na etwe a ebe twe dade na akosoro ebe twe akosoro na chese wo so na mo twe kakra wo te hwe pen mpa cho man ti anhwe pen wan ti anhwe mpa cho de bi obi te hwe adwuma no pen me de ma beti da se obi ate ahwe wo mu pen de ma beti na wo ye adwuma no wa anyare mpa cho me yare odo ko hospital mpa cho wan fama ko hospital da
ɛno so adanse wɔ hɔ saa mpacho wan fama nko hospital na me yare wo ho serious a me be yare ye na mom adura na ode bem kasamu no mame na me yare serious ba no wan fama nko hospital de ba ho ne de nyame se enka no kra nipa ya ade osaye yi enhaban duro bi ne niema niema bi de ene de nyame se enka no kra na ode mame no ano de ba na hospital sem de bi amba mu na eye nade na nam soso mpacho an ejani bi na tushi wani ana mpacho me ni case ne de different case ayo na me fu se bia isan say na dia soso no me fu se bi na tushi wani kan de ka asem no be kese na efie ho no nyame ne nukura nim ni hwan yankasa na do kotena efie ho mpacho madam fuwe na de me ba e ofori no wadu ko efie ho no obo papa ya mane ana papa no e ma utumi se utumi china otema adanim mpacho a obo mo amane obo ne master Joe na amane e no mo ma metumi se men master Joe ne hwan mpacho obeba ono so we kire he me ne se papa yi wonu na fie ne ye ne dia mpacho ho nye fie ho ye adwuma welding work ye sure okay se ne ne dia nye papa yi dia mpacho ho na ye enti wonu ane dia no wono na fa wadwuma se wochima ada no ubetumi atenam papa yi na fa wadwuma ene ma wotena ada nim wo kasa na mete se wo se wadamfu Joe na de wotena ada nim na mbo bi ho ena wo de pada bi kogugu ho na de bi ne pada na am de kogugu ho ne ye papa we office wotena ho di se yansa na papa yi ehu agi utum ansa na wo de udi na chi akoye na adwuma me pacho metena ho no yemfa nse minya be 1 year e na ogi mi tu 1 year na chi e na odokoye adwuma na na tu tena wa afe ba ko ansa na papa yi ehu du akoye adwuma iti sa time no de no ochima pay no de ma wo mpacho ne kra wo ma me ochima pay bia na wo hwe hokwa mpacho an no nim se wo da ho mpacho an okay enti wadamfu yi na de ko ho mpacho an tu wadansi ni no mpacho an ona de me ko ho okay kwa sembi yo ana mpesa nka wada ma mesrebusa na ubusa na mamse before then I call papa ni fi no no ankasa no da hen ana fi be no wotim hande no nam there be na me na me medoma na wote medoma mpacho an efie bim mpacho na me ha dan wo ho na wo ha dan mpacho an enti die be potene ma ukopie ho efiri se ukọ ani emfa wadwuma tie eye ukọ ani emfa wadwuma ena ukọ da ho afe ansa na papa yi hu se e wo so oboa no na adwuma m sa tam de adwuma na oye na me ton me nkura duro na papa ji utum se tena ho da wo chiman mpacho an wo chiman no so wantua wo ka o ma me hwe no so ya asem foforo okay pani poku memo akwaba ya kasagu kasemu no ma dawroma pani wadawroma adwuma ben na oda no me adwuma escapebuls adwuma o magazine na me no shop no to a late and welding shop timi ana me da welding shop na no okay na dia asoso yes pani kwa dua abrantie Jacob bowe woje ne sai sama ho kanu entisa chese o se obetra obe afi ba ko ansa na memi hu no entisa oru abrantie ene de ne bae abrantie friend say ofori okay makola nti be 2 weeks time no ne hu se ofori ya okọ edemo no no bi ede because ye watch man ulman we no bi any ho ti hu se okọ no bo ti one time na masa Joe efro bi sansa ofori mo hu se obi wo edemo na hwan no eno se na damfo no se na wadamfo na ba na enso ye wa na won kan bibia anya dai enchire obia no na adentina o yesa eno so ana Joe de my boni nti sanete da na me friend mra na me fa no
emechirem ena ono bae so ofuru ndo bae no asema wo kan se ebi a wotie no ye tu ena wo aka kire se opese obetra wo kakra no ye ine so se nipa de yampo nemu obae no ofuru no de bae no no amu to tuwe be kan kura wa mekan ofuru no kan kire se obeye wo chima e wo dwumo ena yenso ya nkan kire se onye ye wo chima na yewo adwuma mu wa na so se osara adumi bia e bi obekwa kwaton de kura anwumre no ede okọ ensi se ye adwuma na so fi se ya obetuma me akujae na onu no ayede onya bibi kakra ayede e ho enti nye se me mafa na adwuma ye ho no kura no ye ntua ka bosome ye mfa nipa adwuma ne etua ne ka bosome e adwuma ye training kwada so atase so magazi apprentice adwuma santu ba na wonso no uba ye no wonyina wi na wonso adwuma no enya de a obitima ye dai asua nti ye ne se ye de du wachi no ye dai akoboi no ka se me ne kwa adwuma me ntia ne ka anya no kra nkwara me no mo ye adwuma nya bebre betima ma omo eni hakra no betima from mo ye dai edi adanse se me no kwa adwuma ho a de obi adi nam dai dai nam de ama no so na sa nsoko adwuma na woka no madam fu bi na di adwuma no ame mbese me bondi e wa ha nti dru ba bi no na o ye nam ka chen me ba o nam ka chen se da bi kwan madam fu no di me nam so no o me be dru ba bi na adwuma no na sikasema ko ye nti pauli jo bi asika na ye dai na chema no na mo nye dai mo nya adwuma no na mo nye dai mo mra oba akusem yo pe bi an wona me nye dai enka nti na me jam kwan me bae no na imam kasa obia mo bo no de omra nti me ho na madam fu no frɛ me sa pogu adwuma no me ko ba won so obia ni site na me sa adwuma no akwan won me nam so adwuma no me ntimi ye dai enya adwuma no bio eno nkoda you audience are okay so me ya say you for asema dai ebi pi mo you nye adibia ese ya kan bibisa bise penimfo edai e ho penimu ho oda adwuma na no e ho no ero bia say contract na wo ye so wo ko na se emane nye wa so wo ko na se me so wo ko na se wo ye adwuma omo zufo no tua wo ka oh yes aye contract ti emane ha me de o ka se ye bo mu di ka se me de o ka se jata no e be pese o chenu na me ka no ayo se wo ye adwuma kura na manager no oyi omo a mo hwe emo anu so no bi ma no be dai ebe gina won chen se ne be ya abo no ebe se bia oye bibia yi kura na ohun sa nipa na de bi okoma enam mo yi na obe den onya nti se wo se abo no pa wo so na obe wu enti sa se ko ya che no enti sa na mu de fan hwese zu ene magazine ekwan be na wa a me de wa ko se ko ya adwuma debi ho a na maba ho debi ho a me ma ho debi ho kra me ko adwuma wa me ni munya na ho akopin se bele ye be pon na sika na ho kanu de se na ho kanu se obi a ye welder na wa ye helper no ntimi ma welder bia 70 na so ma 70 is a ma welder 70 na ma 50 cities a me mu se me sisi na 3 months no so ho ka se oko penti ade no cage no kra no nyini mina na penti pose a angla sisi ho no red no na e penti cage na nkasa de amia ne dai am penti because sa cage no mesh no kra no enya de a obi e penti so na mimi de mekan na ne se ewiase wo no nipa se o ye papa na wa hweni bisenye nipa nyina ena ehu omu emobo bisa branti nsama wote ha wo kanu me ho ayede adwimi ama ebisa me pe bibi emawo se na umfa enye ni dia wo ka che me se wo ye adwuma ma fa adwuma me ntia wo ka na nipa na wo no mo ye adwuma no we ka ho bi na mi ti mo muska na me mo muska
oh ewiase yɛntena wiase ɛnyɛ saa woyɛ akɔdaa sɛ wotena wiase na wotwa ntorɔ a ɛte sɛ ɛto panin so a ɛyɛ ɛna waba nso abɛka nsɛm asɛm no nyinaa ne sɛ pam no otwa no ne nyinaa ne makye no yes sɛ yɛte 1 year no firim ansa na wohu sɛ wɔkasa wɔ kyema adaa nim na ofori ɛkɔfa ne baeɛ deɛ ɛnyɛ 1 year meba o sɛ yɛ 1 year sɛ na wɔtwe mmiɛnsa no wɔbɛtena hɔ no ɔmo a mowɔ amaneɛ ɛna akyire no wohunu sɛ wɔte fie hɔ no me masa baako no mene sɛ akyire wohunu sɛ wɔte hɔ no a wofrɛ no ne ofori baeɛ no wogyi ne tum nyɛ saa oh yes wogyi ne tum a ne tena hɔ yes na no okogya ɛma akɔyɛ adwuma no woka kyerɛ no sɛ wobɛtua ne ka sei anaasɛ wotua ne ka sei ɛfiri sɛ sɛ ɔne akɔdaa kɔ afuom na muduru asoɛyɛ bi na wansoɛ pani wokɔ anim baako mmienu a adwuma no bɛfiri agu wohyɛ ne bɔ sɛ wobɛtua ne ka 50 cedi abra wamfa ama no ɛna me se adwuma no yɛkɔ adwuma a obiara sika de ma no wei ɔte wei ɛka ho bi nipa bebree wɔ hɔ mo yɛ adansefoɔ ɔmbɛtumi ayɛ dɛn ɔmbɛtumi ɛnyɛ adwuma yɛtena sɛ mosome ne atua wo ka wo wante dɛ mekyerɛ sɛdeɛ wɔsi kyerɛ mu deɛ wamoa yɛ nipa bɔne ni wɔsɛ wotua ne ka ɛna meka sɛ mokɔ zoo so wantua ne ka meka sɛ deɛ wɔyɛ no wɔse mfie num ni wotua ne ka ɛna mesɛ deɛ wɔyɛ no ɔma me kora maayɛ dɛ ɛna adwuma no a yɛyɛ no so no ɛnɛ kora no papa yi a ɔbaa hɔ yi ɛbɛdi adanse a ɛne sɛ ɔbaayɛ ɛnyina ɛtete hɔ adwuma biara ni hɔ ayɛ dɛ yɛyɛ ɛnyɛ tam biara na adwuma no ɛba ɛmɛyɛyɛ ɛba a na ɛgya sɛ 2 weeks 1 week sɛ 3 weeks na ɛbɛtumi ayɛ a na yɛakɔyɛ na obiara ayɛ dɛ ɛnya ne kakra nti nyɛ sɛ mefa wo da biara na wɔyɛ dɛ na wodi m'akyi sɛ bosome na da biara no na wodi m'akyi na 2 months da biara no na wodi m'akyi okay so ani poku na shop hɔ amanfoɔ bi de car ebesi hɔ ma papa yi hwɛ so amanfoɔ pake wɔn car so hɔ yi wɔn agyapadeɛ a wogyi ho sika bosome ana adeɛ kyi bi agye ho sika na bi yɛyɛ hɔ no on sɛ yɛbɛn sprayers nti bi a sprayers no shop hɔ yɛ ma ne bi ɔmo de car ne bi abɛsi yɛ hɔ no mene sɛ amanfoɔ bi de car sɛdeɛ wɔkɛn ɔmo de car bɛsi hɔ ɛma wogyi ho sika amantie na hwɛ so dabi na me se yɛnyɛ nte saa yɛbɛn spray sɛ nyinaa yɛ ho ɛne yɛyɛ adwuma nti sprayer na ɔyɛ adwuma na baabi a ɔyɛ adwuma no ne ho akyerɛ ne hɔ no ayɛ ma na ɔde ka sɛ kora ɔde bɛhwɛ baabi a yɛyɛ adwuma sɛ ɛkwan a ɛda hɔ a yɛde ka afa so no ɛduru baabi a na sprayers no ɔma borɔko ɛkwan no nyinaa because baabi a ɔmo shop no na ɔmo yɛ adwuma no hɔ ayɛ ma nti ɛkwan no nyinaa sɛ ɔmo yɛ dɛn ɔmo de cars no ɛsisi ne bia ɔmo de bi ayɛ dɛn abɛsi yɛ hɔ no na ɔmo yɛ ho adwuma nti obi mfa kaa ma sɛ ɔde kaa bɛsi hɔ hwehwɛ soma no na da biara mema wo sei na meme sei no ɔmo nkwaraa na ɔmo hɔ no hwan na ɔbɛtumi kura ka kyerɛ meme sɛ ɔno ɔde kaa wabɛsia na yɛwa ma me sika hwan na bɛtumi akasa na ne kasa ne nkɔmmɔ ne nkurobo no bia ɛti pani ne nyinaa nkamfoa no asɛm a aberanteɛ Jacob ɛkɛn ne nyinaa nyampa ana bi yampa ne nyinaa nyampa sɛ me ɔno me yɛ adwuma me ntua ne ka ɛna dadeɛ ne na katua ne bi ntenka mu kura dabi nkwaraa na mo yɛ adwuma ne nyinaa wɔ hɔ so ɔno dadeɛ na ti waya na wɔka ho asɛm no me adano evense me ba sɔrɔ aya dan ba sɔrɔ ti me pɔn ya me duro adwuma mu pɔn bi asa me kɔ adwuma mu na ma se dwo wɔ hɔ na wɔ si niama ti me sɛ ɛdan na waya no gum no adan no ɛkonkɔn hɔ na ma se ma se dwo ɛdan ase ya ntum nti me duro kwa me kɔ tena ase kakra na ma se ma dwo me duro dan na se ya ntum ti ma me kɔ hwɛ me waya no eba mu preocupo me ba ya ebe bi program pa na waya na yede emu ho SOMPA am so je me waya no eni dem ho ade chi en so prono say antu ena msia okay se obi na afa ibako na afa no ne hia oso de krono to ne so eba ibako na afa no on ne hia ye na ono obe kan kire me say akwabu asi boy buzi obowe o e kromfo pa nti obondo nya obede obe fanam so obo no so na afa on ne hia na me mom de
na nipa na sia ya de na ma na hyeme no saa nipa na nya de obi hu ne ho no da ne ka kire o point blank say nipa a wafa saa me wire no akoto mi makoto wire cable robe akwa chimi no 4800 na wo be fa wire no akwa akwhye no nya de obi hu ho no da nti saa boy na fe no bon kwa de na bia me hia ne bia na me dey na me ne ku say wo kromfo wo be fa mo wire ono man kan kire ne say ono na ono obo no e fa but ono mum e na wo ka kire me say obo no dey e ya kromfo na de bia obo no kwa me hia na nam ne dey nam no e ku wo bo apolice fo amane o dabi mamu bi amane ade no ayira o anajo ade chia ukobo police o man na suspect e na yemfa nko ha yemfa mra ede na ebesi pani kwamra poku se no asema Jacob kan nyina no se wonne neka menne neka kapre ba kwa menne neka nam se o ma o kan se me no mo ya adwuma no ebinum ho e ya pasa abrantie no ti ba fie be se unwoma ni fie misane se woni waso wadane wanchi no misane se woni fie ahe fana na usini nyoma no edwuma mu ma mesi ne niam ne niam ba edwuma niam na se me fie atale wo hwehwe ne enya me na mesi enti se wote edwuma na me no akoda me every say edwuma anyoma de different from na akoda me no ye edwuma na se bia matale ba ko me hye top and down no na ma hye na ayefi na edu Sunday bi na se usi nyama na usi kan bone ana ayasem bone ana kura no so no empredro sen ene usi mi nyama Sundays bi ana si anya ba ko pe o mate yo wo de kan se afimu nyina kura usi mi nyama ma me pani ko bra boku se abrantie yi no na me ba jo ma me mebo ahe de bra na ye adwuma ekwa bi so no oji abrantie twuma ne tra ochema danim se wusu wutu no ayampasa ifa ocho etu no asem no a wo ka no papa na ye bondi masa jo no ono ena ne daje bi machine ho dade ena ayera ena masa jo no freo no de tu anim say Jacob saade we ayera wa hande me hu se a freo mu nyina adwon fo nya ho se samre na me ni ho so ka se me na me kan ya ente sa enyam nam kan se wontu ti papa no frɛ no se Jacob sada de we ayira hande me hu se enyam manifo a obi na obetima ayɛ afiri ba bia den abefa enti se wo no wo ha ade no so bɛn wo ba bia ade ne da no ene ba bia wo ba bia ade ne yira no ene da na wo dem no bɛn pa enti se wo ha na se bi se ebe ko so dia ene me ma wan tu ti danu kra no me ma me drodwo mo ntem ti o mo kan se ade be chi mo kan sa sem na nyumre ba se kan na nyumre ne entrance kan sem so ma se jo na me ko ba bi enti mi en kan sem tu de chan nyambo anapa no so ma me drodwo mo ntem me do na ko botem e ba no so mo no o mo nyina ahia ene wa trance e da to onim sese won so jina se me enam situ enya me sunam mene mu hia no e kan sa asem no bisa no se o mo kan sa asem no na me ho o mo kan se wontu enye wo na so wontu dabi na me ba bia me gina ne se na me de wano totoɔ no akɔ na wie ye ne se se abrantie no ba bia ne ko ye adwuma nyina wodi aye ko adure de sobo ebo wo no one ne ka na me se o mo mu ye adwuma no e bi wo se after this program no kra no ye beti mama afre bi amoma eden okay kasa ni nyemu dano bi unso obo me babi din wa obo me babi din se me na edine de phone kwa me be go se friend kwa okay so e ba na sisi wo ye adwuma wo tumu side se ayi twam kura na e ba na ba me ne be den e be ba na sa asem na o kan ye no se me ba no ene ka kire no so ne ka kire mba no mu nyina ma ye dai mu atibi no ho nkontopo ne no kure so ajas na mu ko adwuma ma me fa we twato sika no wa na de ma wo mo ana de ma obi no chama wa apprentice no se ebia se me ko ba bi ne bia me sama de a de odi o mani nam ma check we sika nam de ai dai nam de ama no se mo ho so na se ye pon de a
obiara dey nyanam tumutum yi obiara sika dey ede ma no enkonko ba se onya akorantua na ntina papa yi nani abere usuyi da bi ni akorantua se me na maje madwuma ena me ye madwuma so ono no so de wo kan no so enya de a eti sa se mafa na adwuma ena ma ntua ne ka na fa adwuma se se mo wa mo se ya fa mo adwuma bosumi na mo ye adwuma na bosumi so a mo adwuma ra de etua mo ka na se ibi o kan se da bia da ku bia na se otua mo ka se opon odo wa de be ma mo ye magazine adwuma na ye no na me ka se nye da bia na ye adwuma enya adwuma okay ye adwuma na ye tua yo okay enti mo de ne peke kran yes ufiri hɔ na nya tua ka enti eno na ma eti pani poku kran ye no mpacho pranking kran na momo hu se me da na mantria hɔ no na me mantria me pa ucho because of me na me mantria tie on se wo kasa hwe on se wo kasa mama on se wo kasa mama pani poku me no ɛhɔ no minim baabi atomfo ɛbɔ kwɛkwɛkwɛ no na ɛho hia ne ye pa tie sie no di besi people se abrantie wona ne kaka prekura wo se ne kaka pre se o se ne de ne ka enam se ne ka se hu mu ade o no pe bia na onye okay ya fancy ho na ofori ewo ha ofori ne nam ne so e ma Jacob ekotena ho enu nti yenko ton ade mra ben kasemu ne mame wadaroma kasagum empom te sen ofri he pato mfita kwa makru heye takwa makru na free buy ehona me free ehona u free meti meduma okay mazi ho na aye adwuma pato han ye de ne ni ho ye ni ho ye na ye ni ho ye na ye ni ho o musima kesu manu mizo mizo no de ahode wom mizo no de ahode wom ya mo no 5G meza ne be mazi info mo ho be ye den pa ofori ena nwumrei wo na de Jacob kotena ho ena wo hu ye papa ye nanen emu sem na nkasa ene sai ye tie bacho mazina mi hu no se de na wakase no me kasemu no mazina mi di hu no odi hu wan blai brabe Jacob noki no oton kradru se de no wakano o fit o baba bia o die no wi sa na obi adi ni mazi ho okay enti meduma mo baba a me bobo Sunday di Sunday me kako mi training kakra ana me hu abranti wo park ni so me mazi na mini no na me so wote meduma em just na ha no so wote na e kire ha ye no sa na me mi ti ha o enti after match no after training no and I'm go here baby otie awo meduma and I'm some dimba me fi se ha na am some tie ne se o ihia mazi ihia fi na afi wakoye wadamfo ekwa bi so na okay tididimu ihia mazi and waka me se baby otie no ye tu no afiri ho na woniska wore be handan nam sisa o se baabi a wote o meduma ye tuna free ho ni si ye tuno de a obeda abonten oni sika o de ko hadan ye ntie o nam so sa ye tu dia ne baabi a me ye adwuma no ye wo security room bi o sa nti se mitima ko kire so opedia ene mitimi do akakotena o nti mi de ne bai ama ne behwe man kan kire me pay for mamu obi akura ehunu ana me de me ma odi na ne be hu ye no so oh boss wo de me pepa me pe ana me sa ope okay to ope dia na me do bebem enti mi ntwe me na so kakra na se o ha me se be bia o tin still ayi tu no ana so okay ni e se tu dia ni e bra be bia me do bae no ampa obai wanfa ni nema bia to betre no we se wo twene mana ba kra nti be 2-3 weeks ana me panyi ne masajo ana pa bi me ba adwuma manwo mo kwa no mo frɛ me ana mo dum e call office eno musa me se bo musa branch bia betena na adwuma mo position ne sai e ba cho me welder me master ni a wo post ne sai wo ye dan
oh me ni pro say me panini atu panini ekwa bi so no wona kyerɛ madwuma wo de ne koso wa ma opani amane ma panini amane etu otena mu sɛ ansa na opani hu 2 weeks nti adwira me fire say na me de hwɛ de ositie ansa ma eti wa ma opani amane ne ka kukukuta ahwirihwire bi a ka ye hwan asɛm a na me so percent boss sa me ne sɛ ekwa bi so no wa ma opani amane no a de ne kɔtena mu no kukuta ahwirihwire ya ka ye hwan asɛm a ene emi masem wa ya de ana wa anya de ama hono omu frɛ me na so boss na me de hwɛ de ositi ada se wo ya na se wo ye entina na bi mo man na me hwɛ be kakra ti ho me pa o ma chew na omu jitu na me be frɛ wo na me do baira bi chiro se be mpanyimfo ni ampa so bi din ko ye na nie anapa bia be bana wa prapra kakra na se so ho nti na je se na dwuma so ni mpanyimfo yi abeji ni tum okay na nyina ya ti wo ti o wa o tim ka je se o boss ene mi sika sem ko fom kakra ti mi mpebi kakra ma no na ida wo fa be no so o ka kire wo so de wadanfo no so paje se na se he dan ko yi sa ene se mu bi a obeka no kra me mani bi enti ekosoa na se da bi paje isi de wo mu no me be fe papaje Jacob me twaso en papaje fine tembia o kasa se mu kire me se wodwuma en ko yi ti sa na be che dia wodwuma so awo ye na dwuma bia ye dwo wiase SOMPA wodwuma bonfia wodwuma so o so be 5:30 to 6 and I was sworn ne man adwuma 5:30 na de ko achima anopa de wo mo dwuma mo anopa de whole day wa she dem no ene nanko a no woda nko je so podi sane tie dia ne brabe di echi kakra se de be ya sa ha mowa ha be boa wo mom na aso medi mo achi nya na mkatre no na enye papa poku kura nko de na papa ne de na wonya kura ehu no kura mia na mkatre no so podi bra because wodwuma na wo ye no yemu adwuma abunfia na mu ntimi nye nkwa wiye pacho tone sabi odi ya no thank you ahono wati mase enti kakra ene ye ko ba bia wo ye helper nyina ye tie SOMPA wo ye helper na odi echi ya ye ba obi akakra obinya no kakra wa sesai se chop money se na ya modema no mi de be pacho se me panyini che no it is me meje 70 ono beje be 50 so but se ye ko adwuma na ade chi a onko no mabusa no ade this is 50 nasa wo se scanner de mano no isua poji dabi yenye ni sa untimi enfri prekope empose emeye master ala se senior kakra but ne ka se me na first day ba se no wo se o ka me tie se wan kuma boa wa nya boa no na mo time wa adwuma mo dabi ono je se as de me kan no enye sa na obekan no me ka che se o mre ne ho asema e panyin because on e panyin e na on ko pa adwuma ba e na ye yakoye bi na ensa akoya no nti o so bre ho ase nti so bre ho se de be ya o ko ba bia odo beko na o so nya kakrawa so hu na me ka sa kire no ti fi ono ene kakra ne kwa na dade kwa no bia je se boss mo mo se boy o timba se be kan se bi sa ade no ya opa ni nyina ntisa do ka nyina no atisa enti ya hyehye bia nkoso se mode ne kopaja na de ye betua ne ka 50 wo ko zu akopenti nyina no ye betua ne ka 50 entisa bi pa cho bi da ase jata ne bi ne gubu ne mu ni nkasa yi na wo se woye wachiman ewo ye dwuma mu ho so be kan kura wona ti wo no me do ba no manka se bla be ye wachiman na hwe adwuma mu ho ana se ye na de dabi me mahumo bro me de ma no se ye tuo no a obeda abontin na me se so obeda abontin dia enye eda no kwa me de be mkura na ha me kakra ne munye because mu ye bet enye se de bebia no woti no and also ope ahunche ope
so baby am no me no ba na tie me ntimi no nkotena ho endaja me do ba na so ope ena wotiti ma anka oba no ma anyi ni pi ma anyi ne hwe ma san ka kene se o me watchman o dum na o sa ntimi tubo to mani ska oh one two way odo me wi a obesa betena se asema me kan se me boa so hu me no an kwanhye bia se me pa chopi month yibi twa o kase dapi ntisa enti mode ne ko adwuma nyina no na ne sika nyina mode ma ne bia ntia nkem boss ade ba ko me ye out wo ho no se adwuma no mkoye ye no what do you call it ensoko sata na mo tema ye adwuma bi me boss ye na enda de me ko say you say me am kuye me na sa fix ni shame so be kan kura because of anache say hono de mo pon break and crane 50 oh me fe me boss sata na me boss aba kumase se na me ni tema me na say me ko ese adwuma no but na mo tema tina independent a short e na me fe me boss ka tell say misro na on peke Jacob no fani shimi na on ko helper se le be ya obenya ni daily blade e na so me fro ball man e say makachi uluma no say o konso kwa on fa wonko nyina ye tie sompa ampa me boss wi eti e modo ko e ne me ho asem ne de sem ka se mi ni mu bia na me boa because na me men wo mu na me wakra e ye adwuma entiri so ka se ya fa no what security say o debi boss enti sakura umum na we ne papa man be bidaye se de o so kire me no enti last week Sunday de bia ya me ka se mi train na me ko hu no na dedma ho no tie point na me ne boys no edi nkomo Jacob oya adam na ya pa na si no ai wadi me boss abetena bachu efidikasi so say eni ko adwuma yentwa ne ka ya fa no security e wa adwuma mu eno so yentwa ne ka SOMPA FM aso boss mo aden bibrebi aso be ka che me say na da minim bo ya na obi a wade ni firu akokot enam say saa wade ni firu akokot ifire otimna osi ye tunu no me hu no ba me de ba mazi no wade ne kokot sesai untia light bill ni dan rent aso untia enti ye hu ni fie ho wada mazi according to nipa no so hu o mafie and the free ya afidie if you not toward what can say your friend court Jacob add number ahokura de man nten koda on de eti sesi e no de kwa bi so no wo ye papa abinu eti mefa ne se seka Jacob bosubo bi kura de a eni kwa se kode bo pani poku dabi ese wo mom kura na kode bo dabi se dabi kura me ma say die dabi se asema waka ni nyina bie no hono mo a eni kwa mu na mo aka chense wontu thank you last week mu hono mo that day be ayirai said na o chire mu no na dade ne ya enya nko na wo adwuma mu ho mi wo hobi ye dipa be 6-7 enya nko na ibusa o said dade no ayira enti no ye perfect wo to ogema ne ho bi pa cho ye friend busa no wo se enya wono a me ye busa me se nyamia ye busa obi ase nye wono a ene se ye kwako bodua kama do fire no ene de wonsa na akum bia ti ase enti ne se before se ye kwako bodua no so ye se busa ye biem na fana ne se ene ye penye phone baby no ma wa kwaye ye busa ye nyina ene we busa wo se onye watchman asimo kan no wo se onye watchman na dade ira ho no a ye busa wo
ɛna mpanyinfo no so ntumi nye wɔ kyiman na sɛ woda ha sei na sɛ nti obi fa bibia na bibia yɛra nti yɛmusa wana okay yɛne saa na bɛte saa na tie dia bebre ama amane ma yɛbɛbɔ dua dua de bɛbɔ na emu no firi adwom hɔ ne kɔ yɛka yɛ no wankasa wantintasu asoma ka yɛ no sɛ yo yɛka wate asoma obi ɔno ka yɛ ano no ɛna gya wobɛhyɛ wo de nti ade kyeeɛ no waba adwuma mu na mbɛte sɛ waba afidikɛsie yi so sɛ yɛafa no wɔ kyeman ɛwɔ adwuma mu hɔ yɛntua ne ka yɛsa bɛn kɔyɛ adwuma yɛntua ne ka afei so ɛde kɔ zoo ama jata bɛkyena we nti wokasa yɛ mu no abusa no sɛ wobusa no 3 times ɔmetie paa sɛ wo sɛ wowura jata buo no mu wɔ se an ɛna wo sɛ wɔyɛ Daniel boss ma yɛ adwuma wɔ zoo more than 20 years wobɛde jata akɔyɛ adwuma kɔbɛwe no boss na omo ebi atra 30 years no kono bakra no sɛ so no obi a ɔne ho konkron na nam a woni hwie no ɔte wɔ no boss before say abon o serve no sɛ ha no da abon na yi na ɛso so nti ya kyekhem so ohunu me da ase enti na abon o men wo kra ade sa agi ho brunya dade a mesh enti abon so otun sakra no a enyan so ohunu yakɔ enyan ne de na woni ayi koyɛ adwuma yɛntua wo ka enti mo amfa no wɔ kyeman tabi adwuma no so mo ma ne yɛ bi ma anya ne sika wɔkɔ na akyena wɔnkɔ wɔkɔ na se sika no so ni ma ne nsan a dabi wɔni sika ade akye so ohunu afei so no yɛkɔ adwuma de memagye no ɛno bi no pɛsɛ yɛde ma no saa so de ɛnya adwuma saa enti sɛ sia no deɛ ontu adwuma no wɔnyɛ ɔkyeman adwuma no mo ne ne ka yɛne ne ka boss na nye papa poku obe defending the master say the master de o ntumi hwɛ ma ne master ankoda asɛm nti obe defending the master na emo me ba ho no de omo yɛ me watchman ɔka sɛ oyi ne bottom ska de ma me no onye ska na ne ɔne ma ya aka ɔse oyi ne bottom ska ma me oyi ne bottom ska ma me bia ebi okra me na me no aduane ofie na waba abedi bi na wo betumi ayi bottom ska ma me oyi ne bottom ska ma me da ɔka sɛ oyi ne bottom ska ma me a ɔboa omo se omatua wo ka bia omo ntua me ka bisa ne se obeka nyankopon anim ne bible kese a ye nyina yesom ne ya ye kokofo dua omo ma miska ye ko omo ba zoo 2-3 days a obeye adwuma a wo ketua ama won ne ma meko se me na ma di papa na echi na ma akose mo price ure efi wo ho wa betina ho na oba be defend ne master o man suspect say asem ne be ba be duru ha asem na be duru ha no saa me ko e no omo kan say asem ne ko enko ba bia na mba e no mutie menum asem mo hu se ma bodam tinya ade asem ne be ko be ya pasa wo ya bi so yira ya mom so be bodua mpa cho why na yira ne de o man ka so be bodua ndi o kan confirm plain se me na ma fa akohye na mom dade we no e no mo confirm o se o man ka se me na ma fa oboa o mo se me ya na ma fa na omu ko bomi dua na omu atumi na me kona me ko wu obabi a me kona o ma chira asema tie say watu anada so ho mpa cho me wo ho omu si na me ya adum aya wada ya na me mfantu ya wada mpa cho han enti sabre die obetumi aka so ofori ene master omu do kasa yi me pa cho me ntumi nkaka o de me de na emum wa use me chese me ntumi nka Pacific money a also de ma me na emum wa use me pa wa fa sa opportunity no ho dan na me dem no e no de use me sa use no okay that's it.